Tribulus terrestrix, Kayani Panex Caltrop, Jingo Bilaba. Sawa di no ya mabobo so nyina. Eno ne ye set Kinaata 230 herbal. We are bema na no mo a. Emma wo hode sonkoma wo gira wo na so timi badwuma. Emma energy, stamina, and vitality. Emfa wo ne adwuma wo ye. Eno ane se obenum bi. Wo be badwuma saa wo mreda. Kinaata 230 herbal. Eye yen konkwa. Power to the people. Me try 230. So I hear. What feeling? Adam, me back. Kinaata 230 herbal. Yeah! Kinaata 230 herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra ofa sa edrowi. Oba wafa yefunu. Ne oma ne banofo. Ene akola ondi emfie duotre. Adeshima ya mamo akwaba edeba Ghana TV eso ebraso sesam hodua ya bobo no yede ebeso mukasebo kwanso wei eye Ghana TV kasebo na kasebo yimu ensembi a obete ense ananu ada mampeni ekwa probo ewa sante mantemu na probo mu no odi aso ekobo form ewo swami abato empeswa no so se ebe ya swami interchange no ebe sha ase Abraham Penny ede asoyi kwabo form no ehwo asam beye bebre ye behwe de ekoso wo ho afei nso Alabasta International Ministry kofa by Reverend Kofi Oduro ono nso ede nsem bi akwa ma Ken Oforiata wo ye finance minister se omomodian se obe resign se ninyuma ensweni ebusu ensem bi eka we ho na yesim konwa sa yede ebeso mo sa Ghana TV kasebo edin amejeso eye da chihima ajiwa na te nyumekuo bi ene so masene ma mitumi edi kase ebeso mo glitter and glow skincare ebeboa ma honamani atoso ayefe ayekama afei nso uyoba na wutie mia enkane na ukopie so se obi eji wukun a na wachechire wontoma no chase ukobo atwede na eno de ukochi ba na no abo atwede na de obebo ne yonko hu ne yonko daache a no hu se we na ye me master ennabire mu saade no etwamu ebra ye bo atwede wo be ma ho no eni hobim enu nti se ukoto se obi ji wukuna na se wate so obi ji wukuna me pa achew na ye bibi nti abomodin a se wonsa ebeka Kinaata teba nro ni bi na wanonom na eniama etimi aye kama ede amawo na nanga se re ahimfie ho ade obeka ne se mate aka so onko ba bia biem wo ye be ma nso na wutie me wo yira pake ne nioma siwo so wo ja ware me pa achew excuse no address bomodin a se obenya Kinaata teba nro ni bi ne wanonom na eniama etimi aye kama wo sa kwan no so Gina organic foods nnuane papa abedwama nso eboa emo apomudin egina brand enunti enemrem anya aduane bia ne yedi mesere obomodin a se onsa beka Gina organic foods nnuane ni bi ni wedi amaniama etimi aye kama ede ama ebusua meitwa me ho sema age adwadi enkrato me ba yebeto so Ebusuafo ya mamu akwa babiom edeba Ghana TV kasebo eso afe yemfri ensemo no ase na ananu ata ena mampeni na nado dankwa ekufuado ekwa apropo ewo asante mantem na probo mu no okopie mu ewo swami abato empeswa no so na bra wokopie mu wo ho no de aso ekobo form se ebe ya swami interchange na wo share ho bono ebetimi ahyasie na bra sa dwumadie esi yepe na regional director of communications Nurudin Abbas friends and trofo enhyiemu na ni mu na wo kyeremu se ma asantini bi anase asantiman enhwa kwan se bibi papa bi ebetimi efri sa adwumadie yi mu aba esanse mampeni na nkasa no bohye bi eni ho a wa sha wetimi ediso ho nye so ame enye abato mpeso aso a edi kan a mampeni ede aso ekobofom enu nti ba bia wode aso akobofom bia nya ade adwumadie papa bi a
etimi efri mu aba enu nti abra mampani ade so abebo from ses wa me interchange no ebe sha ase de enya ade abribi papa bi ebe free mu aba na ye nada na ode dada santiman san say free bra ye to waba eyi mrahye bedwani a oye osai che mensambosu so o mbehwe abato mpeso anu so na enya ade a wetimi ede bibi papa bi akwa na peso anu so enu nti na mampani ede sa so yakobo from se ebe ya be se sa santefo adwen wo de ebe koso no ho Ebusuya yantu akase bono eso na Alabasta International Ministry kofa by Reverend Kofi Oduro na watutu bi de ama finance minister Ken Oforiata na nezemu na oche mu se efri bra ye pa Ken Oforiata so mehwe ye sika samuso no ense hunu nkwa na ekoso ho enya de a wetimi abone homodin wo kwan bia so ono na ose se wonimu di sika sam ho ntoto ye ho enso efri bra ye de se dibre no ehye ne nsa no yesi kasam atete apansan bibia ni ho a ekoso wo man Ghana mu ama oman ni mu ayedin bibia ayedin bibia bo akosoro enu nti ekono kwade a enka mampani enje se dibre no efri ne nsam enso mampani so ase ne bo se nyade a oje se dibre no efri ne nsam enu nti Ghana fo ankasa momodin se kwan bia so ayebefa na Ken Oforiata ebetimi a resign free sa position no ebetimi ama no na we free sa dibre no kra san se on said sa dibre no mfata sa dibre no kra enu nti e wo se ye bomodin a na ye manu e free sa dibre no ense hunu kwa na odi e wo ho Abusiafo yanto akase bone so na yensan kopie mu ewo asante mantem edwadifo ewo edum esu chese amamuo ne yesikasam ne de atiti apansan kra esanse sa abre wudi sika puduo ekodwa entimi entohwe ubeba no na eniama nkuma pe na wode beba ubehedwa kra nso a yentimi ento eniama no enu nti ama oman ni mu ayedin ama ya brabo ne yasetena mu nso ayedin enu nti omampani omohomodin na onhwe se kwan ya obefa so edi atutu yesika sama niama etimi ejina ne naso esan sa abre wo hwa cedi no eja dollar ne hokura cedi ne nnam 14 cedis a chese enya sem ketua na wo be kwa mono ne akofa niama abeton wo Ghana ha wo be kwa no wo be kita sika budo wo be sese sika na ewie ne na chese age wo nsam wontimi emfa niama bia na chese wasan asa wechi asa aba omanimu enu nti ama enioma mu ayedin yie pa ede ama wo enu nti aban enhwe na onye hu bibi emfama wo Ebusiafo yamamo akwa babiom edeba je Ghana TV so pempen so ayedui eye enigidie kasebo na abranti a ye frɛ no kojo enkansa adodo na efrɛ ne lewen a wotwasini na wode na brabo mu nsem abetu dwakwan a wo hyesi ni twemu ase ne de ekoso bia no na ne nsem hu na okire mu se abra wo hye abrabo ase no na enafom na enye bete chese eniama emu eye din yie pa edemano sa bra no na abaya na wone ne tiesa ne dofo a wo ye na dwensen ka obeware no abaye ifa ifro emano enso esan se woni sika na woni hwinti na ebusuafo bomoden a ema ne kosa yefro no etete wontem esan se sa bra no na eniema entimi enkoye emfem ma no nanso nyame adumunti efri sa abaya ne fri na brabom a wokoyi nyinsan ni guye no anche bia ene nyankopon pagya ne nsa ewo na brabo so a chese sa bra me no ka se de obia eti ni din wo Ghana ha wo ma amanone chese ewiase afana ba bia ni din ewo ho Ebusu ha na brama kwan ema yede kasebo no ebesi edi amejeso eyeda chihima Ajwa Nati Nasia Kesie Enkoma Production Crew Makrama Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure.
And let you besi. Ain't you wanting a miku epia on me? Excuse me, madam. I am a business partner. Mami can be being show. Kinaata venicano. So we use what? A CSC ho. Emma hoye kama. Emma hoye obey moi. Je na ko try she. Thank you. Kinaata Venicare. Kinaata Venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene. Not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor.